Kɛnsi de eh, I was in a hectic manya mm. tipo man hyɛ dɛ man nemu mi ano ma kusura ma ɔsi ako ɛna ma stank the Presbyterian Church ekusura wali catechist ba fa ba hɔ de tie ne wɔ abrabra ma ba lɛ ba tu nti you have to nti Kwame ayi nti Okay. Na bɔ ahɔ sɛn la yia. Nkreti ɛkɔ hɔ. Okay. Mu wɔ faafo ko so wa ɛhene bɛmba gyɛ ti o. Dabi. Maame nna anuanom yi ase. Atamafo ne yɛn nua bɛrima Kwaku Shaibu. Yɛntie wei ɛba wei. We are going to come and make things better for you. We are going to we are going to come and restore automatic posting so that when you come out of school you can get a job as quickly as possible. Ezu, and your younger brothers and sisters who are going to come after you, when they come to the first year, they are not going to pay any school fees. We're going to continue. Enti ɛnne a wotee yɛ yi yɛ former president John Dramani Mahama. Wei yɛ ntɔtorɔ so, is that correct? Nse ntɔtorɔ so, is that correct? Mebisa wo question. Ah, okay. Sɛ wote nea ɔkae. Mete deɛ ɔkae no Okay. Enti nea nti a mebɔɔ ɛyɛ saa yi wei yɛ ɛɛ nsi a sɛ nursing trainee Nti a John Dramani Mahama se wɔn a wɔn bɛkɔ mu yi wɔn school fees no aban no afa half. This is good news for Ghana. Oh, ade. Anambwa. Kakra bɛn na bɛka wɔ. Wose? Kakra bɛn na bɛka wɔ. Oh, me nua. Eh, anɔpa anɔpa ma me ma me di ka nkyia. Kwasi na adɛn na wosere? Mekɔka mekɔka. Oh. Oh, Kwasi. Dabi. Wo deɛ wontumi ha me. Okay. Na ha me koraa ɛnyɛ problem. Mm, Because ah, dabi nipa yɛ ɔpapa asɛ no wɔ ha. Wow. O de kawa sa. O de yɛ ni nkɔmɔ. Nipa yɛ ɔpapa no wɔ ha. Yɛn kasa yɛ wia. Ɛsɛ na o yɛ ayɛ boni ayɛ. Yɛn kasa. Ala atamoa. Yɛn kasa. Nipa yɛ ɔpapa. Ɛɛ. O de yɛn kasa. Ɔno anase bi se ɔno anase ɔjɛ ko ɔsɛ ɔmpɛ sɛ nipa bɛyɛ ne papa. Na onipa yɛ ɔpapa no wahaw. Mhm. Anɔpa yi ma menkyia eh, yɛwura eh, Big Edu ɔne ne nkurɔfoɔ ɔne ne executives na menkyia eh, yɛwura Evans Paul Edu ɔno nso ɔne n'abusua mekyia wɔn na menkyia yɛwura Patrick Kwenu ɔne ne constituency executives mekyia obi biara na mewie a makyia yɛwura Kofi Afo Bɛntɛ eh, Sɛhwiyɔɔso MP na ɛmi sɛ ɔnam mu ɛyɛ rounds paa serious ɛmi sɛ anɔpɛ yi na yɛafrɛ ɔmo sɛ MP biara mmra akwatia nti ɛwɔ sɛ ɔkɔ nti Kofi kɔ akwatia sisi a nti mo a ɔmo a mo ayi sɛ ɔba mo hɔ a wɔntumi ama no ɛnyɛ ne bo apayo na yɛsɛ obiara mmra akwatia ɛkyena by elections yɛn nyinaa mpo nka yɛkɔ bi na agya sisi adeɛ baabi adu no deɛ sɛ yɛgye yɛn ahome kakra na mmeranteɛ no nso kɔ bi. Me nua, anɔpa yi mɛkɔ m'asɛm so no, mewɔ asɛm bi a Kwasi mepɛ sɛ mede to dwa. Mɛda yɛwura regional minister baabi a ɔwɔ biara mada no ase na mada MP for Bibiani Anweaso Bɛkwae mada no ase na mada eh, forestry manager Owura Ntiamoa mada no ase. Kwasi, na mewɔ Bibiani last week, ɛmi sɛ sɛ Ataw bɛkae a, wonse wate sɛ yɛse nkurɔfoɔ bi akɔdua koko wɔ aboduabo, wɔn se wɔn kɔtwa agu. Na a na asɛm bi wɔ hɔ a na ɛha. Deɛ ɛha, ɛne ha a ɛha ne sɛ Kwasi, nkurɔfoɔ adua koko yi nso, obiara ma fɔ ɔha o. Wɔn mo adua koko na adu baabi a ɛwɔ sɛ yɛte no, ne akɔka sɛ yɛtwa agu. Ɛdeɛ mo ma mo nti na ewu a na ɛyɛ mo a mo taa ma na yɛ yi na sɛ paa yɛ kotwa agu deɛ ɛma ɛho nsɛm bebree ɛho nsɛm sɔre a ɛkwasi ɛsɔre yɛ nya agorɔ but ɛmi sɛ regional minister ɛne MP for bibiani. Ɛyɛ o sɛ ɛna kyerɛ sɛ nea ɔka no nyɛ nokorɛ. Ɛyɛ nokorɛ paa. Ɛyɛ ɛyɛ Asante kasa. Ɛnyɛ Asante kasa. Ɛnyɛ Asante kasa. Wo wo deɛ deɛ ɔbɛ wobɛ challenge mi akosi bi a mi nfa o. Dabi o, nea woka no. Ɛyɛ ɛyɛ ma mi nka ma sɛm. Ah adan. Wɔsan ahyɛ aseɛ biem. Ah. Asɛm no wose. Ɛda mekɔka sɛ sɛsi a koko asase asa ɛma am sɛsi amanfoɔ frɛ me sɛ Ɛna wo ne wusa ɛna asase nsan asase nsan. Na wei asase asa. Ɛna wɔabukotwa ɛkɔtɔ TikTok a obi ayɛ mi sɛ asase asa. Ah, wodi ma mi kama asɛm. Dabi, wose ɛyɛ wo sɛ. Mmerɛ mi se nukuri wɔ mu ni sɛ yɛwura regional minister. Good. Ɛne MP for sɛ ɛɛ Bibiani. Bibiani anwa so bɛkwa. Ɛbɛkwa owura ɛyi ɛɛ Brat Benefo. Benefo, yes. Ɛhɛn ɔne ɛɛ yɛwura forestry manager. Ɔmo ahwɛ asɔfo ma sisi a ɛɛ tempers a na ɛwɔ soro no aba fam nti yɛda ɔmo ase sɛ ɔmo ayɛ ne saa ɛno ano no ɛna na meka sɛ ɛna woka sɛ sɛ ɛyɛ koko wo no mo sɛ kɔ ɔmo ɛnti kɔ na- forest mu akɔdua a Ɛhɛn. yɛnsi ɔmo kwan na ɔmo kɔdua wie na edu sɛ yɛte na sɛ yɛka sɛ yɛkɔtwa gu a ɛyɛ adeɛ ɛha Ɛɛya. nti ɛɛya nti yɛwura forest ɛɛ ɛɛ manager wura nti amoa yɛda ase yɛda yɛwura ɛɛ regional minister so ase ne yɛda MP ase Kwasi ma menka m'asɛm asase deɛ sisi a wo na wowɔ bi di a pere mepɛ bi atɔ sɛ wobɛma me bi a sɛ ɔsɛ asase nsan meme deɛ deɛ mekyɛ ma mema nso nti mepɛ bi aka ho. Wei ɛyɛ krataa a ɛfiri ɛyɛ the ministry a aba. Ɔse admission fees for nursing trainees reduced by half. Yeah. Ɔse 50%. the 50 ministry percent. Okay, no problem. The Ministry of Health wishes to inform the general public and all stakeholders that effective the 2025-2026 academic year, school fees for nursing and allied health trainee students have been reduced by 50%. This intervention has been made possible through the introduction of government's flagship no fee stress policy for tertiary students across the country. By this initiative, government has absorbed about 50% or about half of the approved fees for all first-year students enrolled in nursing and allied health training institutions. All institutions are strictly required to adhere to the approved fees and items as communicated by the ministry. No institution is permitted to charge above the approved amount or demand payment for items covered under the policy. This reduction fulfills the commitment of His Excellency President John Dramani Mahama, the President of the Republic of Ghana, to provide financial relief for parents and students who are determined to pursue their academic and professional dreams. 7. The Ministry of Health hereby advises principals of health training institutions to comply fully with this directive. Any principal who contravenes this directive or impasse or imposes or unauthorized fees does so at his or her own peril. 8. The ministry remains committed to safeguarding the welfare of students and advancing equitable access to health training education. And 9. By this notice, heads of health institutions or training institutions are directed to commence the necessary processes leading to the admission of students for the 2025-2026 academic year. Signed, Tony Goodman, Deputy Director and Spokesperson, Ghana Health Service. Kwaku Shaibu. Yo, maame nkyia yɛwura yi so Pius Nko a MP for Akɔntɔmra baabi a ɔwɔ biara mekyia na nɔpɛ yi na saa MPs mmiɛnsa wei ɛyɛ yɛwura Brat Brɛfo ɛna yɛwura Pius Nko a ɛna yɛwura Kofi Bɛntɛ, ɔmo bɔ ɔmo ho mmɔden, ɔmo ayɛ adeɛ nso ama sɛhwɛ kwan a ɔmo na ɔmo ayɛ adeɛ nso ama NDC nti yɛmo ɔmo aba so. Ɔmo abaka ne nyinaa deɛ sɛ ɛyɛ akandɔm deɛ ɛma sa ɛne wei mu deɛ ɛnyɛ easy. Ɔmo bɔ adwuma so paa nti yɛn nyinaa yɛmmɔ ɔmo kyi dɔm, yɛmmɔ ɔmo asomdwe mu, ɔmo nyɛ ɔmo adwuma. Me nua, asɛm a woka yi ɛyɛ adeɛ a yɛwura John Mahama ɛɛ yɛ ɔhyɛ bɔ sɛ ɔba a ɔbɛyɛ. Kwasi, ɛnyɛ ɛno nko ara mpo sɛ wahu deɛ mekyerɛ no, ɛnyɛ ɛno nko ara. Ɔse wo a wokɔ wɔ wokɔ teacher training, wo a wokɔ nursing training, wo a wokɔ university, wo a wokɔ yi bi a, first year no koraa no, sɛ wate sɛ wonu sɛ no nso yɛ free free. Na sɛsi a nso ɔse wama no anso hɔ a, nso ɔse yɛn koko akuafoɔ nso no, Kwasi, yɛn koko akuafoɔ no nso no, yɛba kɔ university a, sɛdeɛ first no ɔn sɛ yɛsi adeɛ, wokɔ school a ɛyɛ free, yɛntua school fees. Nti sɛsi a ɔde ɛne wokɔ university ne nursing training ne teacher training, sɛ wokura koko ka na wote koko nko adeɛ a, woba no bɛkɔ ne free, sɛdeɛ na Cocoa Board scholarship no na ɛwɔ hɔ dada no. Sisi adeɛ ɛno ɔde ama yɛ sɛ wo a wokɔ, wo ba kɔ university, wo a wo ba kɔ teacher training, wo a wo ba kɔ ɛyi nursing training so, wɔn deɛ mekyɛ no na nsɛn nso sɛ ɔte wɔn 6 months arrears koraa na ɛda hɔ, aban no wakele ne nyinaa, watua mu wɔn kama kama kama. Ɛna sisi a nso wasan de aba sɛ wɔn a wɔn yɛ no, wɔbɛtua half de ama, 50% de ama wɔn. Ɛyɛ asɛm pa so, wɔn deɛ mekyɛ no. Nti Ghana deɛ ɛhwehwɛ no no, Kwasi, nokura wɔ mu no sɛ yɛkɔ no wenu free ba me deɛ, nokorɛ ɛyɛ baako pɛ. Nipa no nso a akyerɛkyerɛfoɔ no, Kwasi, yɛnhwɛ ɛhɔ no nso na mmoa bi a ɛwɔ sɛ yɛde boa akyerɛkyerɛfoɔ no mo nso nya ahoɔden ɛkyerɛ yɛn nkwadaa n'adeɛ no, ɛno nso yɛ adeɛ a me deɛ m'ani wɔ hɔ paa so. Wɔn na mehyɛ no because sisi a wobɛtumi ayɛ wei nyinaa, Kwasi, woyɛ wei nyinaa na sɛ tikyani no wanya ɛfrɛ sɛ ahoɔden ankyerɛ akwadaa no adeɛ a, na deɛ aba woyɛ no nyinaa na ankɔwie yie. Kwasi, mpatwɔtɔ deɛ meka, wotem ase? Nti yɛyɛ wei no so nyinaa no, akyerɛkyerɛfoɔ no ɛwɔ no, ɔmo nso ɛwɔ sɛ yɛhwɛ wɔ mo because aban no ayɛ adeɛ, because wei ɛnyɛ adeɛ ɛda fam so. Wɔn deɛ mekyerɛ no sɛ wode biribiara free free free, Ghana nso deɛ fifiri deɛ obiara pɛ so. Wɔn deɛ mekyerɛ no ba ɛyɛ adeɛ a waka ato hɔ. Nti Kwasi, yɛsrɛ sɛ ɛnɛ nkwalaa no, mmerɛ bi duru yɛ yɛ sɛ ɔmo adidiem ɛne wei nom nyinaa no na nkɔ yie ba. Sisi adeɛ sɛ Nyankopɔn adom nneɛma ɛkɔ yie wɔ yɛn te sɛ yɛsɛ ɛkɔm de yɛne adeade. Ɛnɛ yɛde aba sɛ sukuufoɔ no koraa no yɛbɛhwɛ na ɛnansɛm kɔ launch biribi koraa kan sɛ yɛbɛmɔ ɔmo koraa nkasa nkasa ayɛ school garden na ɔmo de aboa ɔmo ho na biribi ayɛ kama. Nti Kwasi, me deɛ sɛ waka wei nyinaa no na sɛ basic no ɛna ɛhɔ no nso ɛwɔ sɛ yɛhwɛ ne yie. Basic no ɛyɛ ofiri fam ɛɛkɔ no because Kwasi, sɛ wosi dan na foundation na anyɛ yie a, ɛsoro no nso ɛmmoa ɛnkyɛ. Nti sɛ ɛyɛ a yɛma biribiara no, foundation no, nkɔlaa no a ɛhyɛ aseɛ no, ɛno nso yɛnhwɛ na ɔmo a ɔmo kɔ senior high no nso no, ɛhɔ no nso yɛnhwɛ ne yie sɛ nti ne nyinaa kɔsi sɛ yɛbɛ yɛ ɛ yɛbɛ motivate ɛyi yɛ teacherfoɔ no mɔtumi akyerɛ yɛn nkɔlaa n'adeɛ because Kwasi, yɛn nkɔlaa no yɛ daakye o. Mekɔ akɔka a na wosɛ nte aseɛ. Asase no deɛ, sɛsi adeɛ bi ni hɔ o. Nti asase no ɛne wade sua no. Nti nkɔlaa no na Kwasi, deɛ ɛwɔ mu no sɛ yɛn yɛka ne sei no nso, yɛn awofoɔ no nso yɛwɔ yɛ deɛ a ɛwɔ sɛ yɛyɛ so. Ɔho Kwasi, obi bɛtumi de ne ba akɔto school ɛwɔ bi a Takorade, ebɛtumi aba sɛ de ɔbɛ akwaraa no bɛkɔ school mfie 4, mfie 3 na parent no wɔn si hɔ da so. Ɔho sɛ akwaraa no yɛ dɛn, sɛ akwaraa no yɛ dɛn. Nti ne nyinaa nyɛ ne nyinaa na ɛyɛ aban ba. Yɛn nso a yɛ yɛn yɛyɛ yɛfrɛ nsɛn awofoɔ no, ɛwɔ sɛ yɛn nso yɛ play a part. Kwasi, deɛ meka nso wate aseɛ. Aban bɛyɛ ne deɛ sɛdeɛ ɔyɛ ne nia na yɛn nso awofoɔ no yɛwɔ aso di so. Ɔho kɔ sɛ obi ɛhɔ no ɛyɛ taa hia me paa sɛ metaa kan. Kwasi, sɛ saa asɛm wɔ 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 metaa ka no wɔ afidie so sɛ yɛn awofoɔ no, sɛ ɔba bɛkɔ sukuu, ɔbɛkɔ sukuu bi a mfie 4 na wonsi sukuu hɔ da, yɛyɛ ɛyi koraa wɔsɛ menkɔ sɛ akwadaa no ɔda he, sɛ ɔbɔ bra papa, sɛ ɔmmɔ bra papa na wonsi hɔ da. Sɛbi ɔba kɔ university koraa, mɛnyɛ w'adwene sɛ ɛne wakɔduru university ne deɛ ne ho aso ne kwan kɔ. Ɛsɛ wokɔhwɛ because ɛka ne no nana yɛkɔ university a na ɛyɛ mpanimfoɔ mpanimfoɔ o. Ɛnɛ obi tumi nya 16, 17 years na ɔkɔ university, still onyini. So ahu baa nkane no, me deɛ nka yɛ kane no ɛɛ ɛɛ 70s ne 80s no, sɛ wokɔhu sɛ obi kɔ university a, na sɛbe ne tiri so abɔdwene. 90s no, because ɔn sɛ verse no wobɛwie ɛyi form 4 na wowie akɔ verse ɛyi A level ansa na wobɛhu na woayɛ panimu. Ɛnɛ ɛni hɔ saa biem. Nti no yɛ awofoɔ no, sɛ aban no eboa a, yɛn nso yɛnhwɛ sɛ yɛbɛboa aban no ne yɛama ntotoyɛ dɛn akɔ ne yie. Nti kakra a mewɔ ka fa deɛ ɔkan no. All right. Meda ase. Yes, ata. Kaa so anɔpa yi, ma memfa nkyea kɛseɛ ma wo na memfa ma watiefoɔ a motie yɛn ɛnɛ anɔpa yi. Mekyea me party mpanimfoɔ nyinaa, nkanka me regional chairman, Chairman Benjamin Ama, ne regional team no. Mekyea me constituency chairman, Chairman Boafo ne Nyame, ne constituency team. Mekyea polling station, electoral area coordinators, me co-panelists a yɛde wɔn ba radio anɔpa yi, mekyea mo. Na makyea me serial callers wɔ adwuma pa a moayɛ. Kayazo, na ɔtwi Nyame yɛ adom a, Akomprɛko Kennedy Agyapong, one of our presidential hopeful, ɔbɛba region mu. Menim arrangements ɔmo ayɛ, but ebi a wobɛnya akwanya koraa host no on your studio. Nti by Saturday 1 o'clock and awia ɔbɛsra constituency. Nti matwerɛ as secretary, matwerɛ ama constituency no sɛ obiara mmɔboa no ho to receive any aspirant bi a ɔbɛba biara a ɔde bɛfa the party no so no. Yɛbɛma party for aso ate na yɛ invite wɔn for a meeting. Nti Nyame adom a, oh, wobɛtumi aba sɛ Akomprako deɛ, ɔyɛ onipa, ɔyɛ onipa. Nti menim paa sɛ ɔyɛ wo body. Nti menim paa wobɛtumi aba abɛtie no, and he is a grassroot man. Nti ɔbɛba constituency no mu na ɔne yɛn aba abɛkyɛ na ne so ade hu deɛ nti a wodeɛ ne nkwan yɛ de mako na ɛwɔ mu a, mako no nso ɛka aduane no ho bi. Nti mesrɛ sɛ partyfoɔ duru sɛ obiara mmra na mommɛtie n'anum nsɛm a ɔwɔ ɛde ma yɛn. Na mada abrabrafoɔ nso ase. Ndura catechist Ɔsɛefo su Despite, yɛde dwumadie hyɛ ne nsa sɛ ɔmmɛdi sɔfo ketewa ɛwɔ Presbyterian asafo mu. Yɛda Nyankopɔn ase for the life of my mewɔ fa ase Despite. Nyame nhyira wo bebree, wo ne wo yere. Kaya so wabɔ voice bi, voice no yɛ former president and President of the Republic of Ghana ne voice. Na tama na ɔyɛ saa voice message no, na ɔyɛ former president a ɔrepɛ akonnwa no adi a na ɔne ntɔtorɔ so NTC foɔ ɛrekasa na ɔrehyɛ wɔn bɔ sɛ Nyame yɛ adom a, na sɛ obɛdi ɔmampanin a, sɛ yɛfa wo nursing training a, wontua school fees. Ɛna na ɔreka kyerɛ ntɔtorɔ sofoɔ ma ɔmobɔ gye no so yee. Kaya so mewɔ NPP party constitution ɛwɔ ha na mɛpɛ sɛ mɛkan article 217. Wei nyɛ revised one na? Ɛyɛ revise, but wei ɛnyɛ mfirim. It's still there. Ɛyɛ part of the aims and objectives of the New Patriotic Party. Na woka article 2 clause 17 a, mɛpɛ sɛ mɛkan for the avoidance of doubt. Ɔse to provide a good system of education, both public and private, at all levels, which responds to the developmental needs of the country as well as the need for qualitative education. Wei yɛ NPP constitution sɛ yɛbɛma nteteyɛ pa ɛwɔ yɛn asukuu mu, both private ne public schools no, sɛnea ɛbɛma yɛn nnwumadi a yɛdi asɔman no yɛtumi adevelop yɛn ho ntɛm ɛwɔ susudua no nyinaa ɛwɔ nwomasua mu. Adɛn nti na meka saa asɛm wei? Wonim sɛ mmerɛ bi baeɛ na brain drain, sɛ wobɛtete a nursefoɔ, wobɛtete a doctorfoɔ, wobɛtete a teacherfoɔ na wɔadwane afi ɔman mu, ɛbɛyɛ problem ɛwɔ Ghana ha, especially in the 90s, in the 80s. Nti mekae paa sɛ wokɔ secondary school a, one of the favourite questions a ne yɛtaa bisa wɔ English language mu was, "How will you curb brain drain?" Nti wokae a, Owura John Agyekum Kufuor obɛdi ɔmampanin no, ɛna ɔyɛɛ n'adwene sɛ ɔbɛtete anɛɛse schools bebree wɔ Ghana ha na yɛatete anɛɛsefoɔ ama yɛnya anɛɛsefoɔ bebree wɔ system no mu. Nti wobɛkae a, wo ankasa wo nua panin Dr. Kwaku Afriye ɛna na ɔyɛ health minister. Saa ntɔtorɔ so school yi, ɛyɛ ne nsa no nnwuma no bia. Yɔɔso nursing training, ɛyɛ ne nsa no nnwuma no bia. In fact, asafo nursing kura mpo deɛ, ɛyɛ ɔne ne ba Dr. Kwame Afriye ɛne lawyer Blame nom nom de ɔmo certificate ne Professor Frimpong Boateng ho ɛna ɛtumi mi establish this nursing training just to develop the mindset of the people of Ghana. Nti ɛnɛ yɛtumi develop nursing training bebree ɛwɔ Ghana ha ma nnɛ nursefoɔ ɛho ɛnkɔ atwe ɛma zi akora no abɛyɛ problem ama aban bi a ɔbɛba sɛ yɛ nursefoɔ no ɛbɛwie school no, ɛyɛ den sɛ yɛbɛfa ɔmo at a go because sisi a nursefoɔ no ayɛ choked. Nti sisi a yɛwɔ backlog bebree wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ yɛ clear. Akufo Addo bɛ clear bi, menim sɛ yɛ papa Mahama nso bɛ clear bi. But deɛ nti ama me kasa awa ne sɛ Bible se nimdeɛ a me man ni nti me ma no perish. Wate ma aseɛ? Nti sɛ ɔman bɛtu mpɔn a, na yɛ nhyehyɛeɛ a wobɛyɛ as ɔman a wobɛde bɛtete wo manfoɔ wɔn adwen akɔ anim na ɛbɛma ɔman no atu mpɔn. Ɛno na NPP constitution no ɛwɔ mu no. Nti na ma read no to develop a very good educational system at all levels. Nti yɛhwɛ nursing training a aba abɛɛfo aba yi a, yɛntumi nyi NPP aban no mfirim. But ironically, term akofoɔ mu develop this nursing training ma nursing training ɛba various regions ɛne various districts no, NDC foɔ ba power, first term of John Dramani Mahama, His Excellency, nursing training and teacher training allowance no wɔtwam, ɔtwam. It took Nana Addo in 2016 a ɔwene yɛ na ɔrestore nursing training allowances. Ɔrestore wieɛ no, afei na mmabunu no ahu sɛ NPP party no yɛ party a yɛba a yɛmfa nwomasua ɛnni agorɔ, especially nursing training. Eti Owura Mahama kɔɛ no, wonim deɛ ɔyɛyɛ? Ɛnam sɛ na nipa dodoɔ no a ɛwɔ nursing training mu agye yɛn nhyehyɛeɛ no ato mu nti, ɔkɔɛ no sɛ menka biribi nto wɔn adwum na wɔn adwene ɛndane mfiri NPP aban hɔ na mba NDC hɔ. Ɛna maa no kɔhyɛ saa bɔ no. Ntɔtorɔ so deɛ. Ntɔtorɔ so deɛ yi, ɛna maa no kɔhyɛ bɔ sɛ meba power memma mo nkware mo nkurɔfoɔ a ɛreba no nyinaa ɛntua school fees. Nti ɛyɛ dɛn na ɛnɛ ɔreka sɛ ɔretua half na awɔfo nso nkonko tua half? That was not the promise, and that was the promise. Dabi, ɔsi fɛ ɔmo a ɔmo kɔ foforɔ no saa na ɔka no, wanka sɛ. Ɔsi ɔma mu. Ɔsi wanka sɛ ɔmo mu ntua koraa. Wɔsi sɛn? Ata ɔsi. Ɔmo de bɔ tape no. Ooo. Kaya sɛ wo na wabɔ tape no o, sɛ kɔkɔhyɛ bu gyi ma kyinya na wabɔ tape no, yɛsi voice don't lie. Kasa kasa. Kasa o de kasa. Wɔsi mo nuanom a efiri mo akyi ba no, ɔmo ntua school fees. Saa na ɔka yɛ wabɔ ne ha. Ɔsɛ ɔmo ntua school fees. Na hwɛ, ɔkɔ make that promise no na ɔde asɛe schoolfoɔ n'adwene yɛ fi sɛ ɔno n'aban mmerɛ bi etwa mu na etwa a nursing training allowance mu, ɛna aban no ɔwɔ so no ɛde nursing training allowance no asan aba back. Nti ɛsɛ sɛ ɔyɛ nhyehyɛeɛ bi, ɔmɔ ɔmo promise bi a ɔmo akoma ɛbɛ abɛdɛ ɛbɛdi NDC akyi. Saa na NDC foɔ ɔmo teɛ because ɔmo bɛdaadaa wagye tumi no, ɔmo nya tumi no wie a, na ɔmo ayɛ ade foforɔ. Nti wohwɛ a, NPP policy a yɛbɛyɛ a ɛbɛte obiara no na ɔmo ato mu nkyene baako ɛyɛ nursing training allowance a yɛde maa ɔmo because ɔmo na ɔmo twa mu. Ɛna yɛn yɛde baeɛ, nti ɛsɛ sɛ ɔmo nso yɛ foforɔ ma ɔmo sɛ, "Oh, yɛn nso yɛ baeɛ ma mo ntua school fees," na ɔmo aba agye so yee. Ɔmo baeɛ a, kaya so ma cite nursing training college bi ne prospectus a ne school fees a wɔde ama admission foɔ a, anaasɛ ɔmo a yɛafa wɔn foforɔ ɛdam anim sisi a wopa a, mɛtumi afɔwɔde ɛde ama wo. But for the avoidance of doubt, memfa school ne din ɛnto dwa. Sɛ woyɛ bɛrima na yɛafa wo nursing training hɔ a, wo school fees ɛsɛ sɛ wotua no ɛyɛ 5818 cedis. Sɛ nka 5000 no, aban no sɛ watua half a, na kyerɛ sɛ ɛyɛ sɛ nka aban no tua 2909, ɛna ɛyɛ 50% no half. But prospectus yɛ ekura mi, aban no tua 1758 pɛ. Ɛn sɛ ɔsi school fees. Yes, but school fees ni yɛ 5818, nti sɛ wosi wotua half a, ɛsɛ sɛ nka wotua 2909. What is the 5518 na wɔka no? What constitutes that amount? A lot. So A lot. The a Tie. lot, we have the school fees in there. Oh, school fees no. Tie, mi kyerɛ wo, mi de mi ka mi tu mi mira no ma kyerɛ. Hwɛ, ɔse headlines no, ma mi kyerɛ. Ɔse items, admission fee, sɛ ɛno na wɔfrɛ no school fees na ɛyɛ 100 cedis pɛ. Ɔse aban no bɛtua. Wowɔ mmerɛ, library fee ɛyɛ 50 cedis, aban no bɛtua. Computer maintenance ɛyɛ 75 cedis, aban no bɛtua. Course registration ɛyɛ 50 cedis, aban no bɛtua. Matriculation ɛyɛ 65 cedis, aban no bɛtua. Matriculation ɛnyɛ school fees o, ana ane yɛ Wɔsi aban bɛtua, ɛka school fees no ho. Wɔsɛ wɔn bɛtua, mɛtumi afɔ wɔde ama wo. Matriculation, practical assessment examination, aban no bɛtua. Educational visit, practical assessment no yɛ 200 cedis, aban no bɛtua. Educational visit ɛyɛ 50 cedis, aban no bɛtua. End of semester examination ɛyɛ 150, aban no bɛtua. Utilities, nsuo, electricity, ɛyɛ 400 cedis, aban no bɛtua. Ɛkɔ m'anim a, ICT lab setup, 65 cedis, aban no bɛtua. ICT internet user fee. But I hope this is all good news. Aban no bɛtua. Oh, meba, menka sɛ nyɛ good news. Afei wote m ase, nti wokeka school fees no, aba nkwaraa no bɛtua no nyinaa, mmarima no ɛyɛ 5808. Nti sɛ aban no sɛ ɔbɛtua half a, ɛsɛ sɛ ɔtua 2909. Sɛ na mpɛ sɛ wote aseɛ. Watema aseɛ, but aban no tua 1758, ɛnduru 50% no. Saa na mpɛ sɛ atiefoɔ te. Nti wei ni sɛ wɔn a wɔn write up na aba no afiri ministry no is deceptive, ɛyɛ naadaa, wɔn daadaa awofoɔ no, because wonim sɛ saa na wɔn yɛ no university fees. University fees a wɔn bɛtua first year fee no sisi a, a create problem ma awofo no, wɔn ma a wɔn wɔ secondary universities. Ɔmo ntua na. Wɔn sɛ wɔn atua fees no, meanwhile no, ɛnyɛ the full fee ni na wɔn atua. Kaya so, nti wei wosi watua half, meanwhile ɛnyɛ half no na watua. Nti akwadaa no kɔ fie a, ɛbɛma ɔne ne maame ana n'awofo ntam ɛbɛba kasakasa. Ana na yɛyɛ yɛn ho sei? Why are we deceiving ourselves? Hwɛ, ɛmaa no deɛ, ɛmaa no deɛ, saa school na mmaa no deɛ, wɔn school fees ɛyɛ 6193. Prospectus anaasɛ dɛ? School fees, ɛnyɛ prospectus. Prospectus no deɛ maa yɛ ɛnna sɛdeɛ yɛ wa na wotɔ ɛde kɔ, wode wa na wototɔ w'adeɛ na ɛkɔ w'adeɛ. Wei deɛ, school fees a yɛfa akwadaa no wɔ school, ɔno yɛ ɔbaa a obetua, ɛyɛ 6,900, 6,193 cedis. Wonim deɛ aban no atua? 1,007 558 cedis, 1,758 cedis na watua. Saka 6,193, sɛ 50% na ɛsɛ otu, ɔsɛ watua, ɛsɛ nka otua 3,096 cedis. Maybe nea wo kenkan, there are some items bi wɔ hɔ a aban no ntua. Ɛnti na meka sɛ ɛyɛ deceptive, because akwadaa no kɔtua school fees of 6,193 cedis, watua, wasɔ n'asen, wayɛ adeɛ, wasɔ n'asen 1,758. Ɛnyɛ 50%. Deɛ mpɛ sɛ ɔte aseɛ no, ɛnyɛ 50%. Sɛ wosi watua 50%, ɛyɛ sɛ wotua 3,096. Anaasɛ ministry no ɛyɛ very this deceptive approach. Wokae sɛ ɔmo ka kyerɛ koko akuafoɔ sɛ aban no a ɛte so no ni wɔn mu ni ni wɔawia wɔn. Ɛsɛ sɛ cocoa bag otua ne 6,000. Ɔmba power, even 2 weeks, 16 July, Owura Mahama, His Excellency, ɛkɔ gyina dwabo so ɛka kyerɛ koko akuafoɔ sɛ wo a woni koko afuo, koko pɛ bi, wo a woni koko asase, koko pɛ bi, eh? Na koko boɔ no a ɛreba abɛba no, ɛyɛ very very good price. 16th July yɛbie koko asɛ fourth, second, fourth August. Ɛna mo headmasters ma twi ntwobo, ma ti ntwobo aduane na ɛsɛ sɛ moyɛ ɛde ma sukuufoɔ no, ma anyɛ sɛ aduane no, ma nfa sika na ntɔ aduane no ama ɔmo, ma ti ntwobo. Nti mi koraa no magyae, mekɔ back. Campaign promise a moyɛ deceptive ɛwɔ ho no ebi no na ne deɛ ɛyɛ me de kaya so, because headmasters na deɛ ɔmo de yɛ NPP aban under free SHS on school feeding or secondary school na airtime. Nti ɛnɛ ɔmo aba na ɔmo sɛ mo yɛ akorɔmfoɔ, ɔmo ate sika no so, mo anfa nyɛ aduane ama ɔmo na ɔmo agye ɔmo adeɛ akɔ back. Deɛ na Nana Addo yɛ na ɔmo san akɔ back akɔyɛ the same thing a me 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 kora mpo deɛ ɛyɛ me dɛ, because Ghana ni na sum yɛ ne dɛ, ɔpɛ asɛmpa tie. Edu 120 mabi ka ooo, adi o, mabi kasa o, mabi kasa. Cement no yɛwɔ ooo tobo tobo tobo. O ka wasɛm. Cement mi ti ha. Yɛwɔ grade grade. Me si deɛ mi kɔ akɔtɔ no me, that time no, ɛɛ ɛkɔyɛ adu ɛɛ ɛɛ 110, ɛna ɛkɔ 120, ɛna ɛsan ba 110, ɛna egyina hɔ. Ɛnɛ saa cement na mi kɔtɔ yi no, ma kɔtɔ ni 97. Which one, 32 na anaasɛ? Mi deɛ mi kɔtɔ yi na mi ka kyerɛ o, mi si kɔ rock off, mɛtumi ni wakɔ. Menka sɛ woboa. Ooo, na mi si mi kɔ yɛ no, saa cement na abɛ mi kɔtɔ yɛ no deɛ, na mi tɔ no 120 ne 110 no, ɛnɛ aba 97. Wɔte deɛ mi pɛ sɛ mi kyerɛ no ase ɛ. Eti no sɛ woma mi 31 cocoa bag ɛyi 31, na ɛnɛ mama 32, na adeɛ wɔ 110, 120, ɛ Kwasi, na adeɛ wɔ 110, 120, sɛ deɛ mi ka mpa sɛ wate ma se, na sɛ mi tɔ cocoa one bag a, na adeɛ aba 97 a, ɛhe na deɛ he na menya dodoɔ, deɛ he na menya dodoɔ so wɔn mifiri bu akɔ ba ha. Kasa gu mic no. Mifiri bu akɔ ba ha ne yɛ gye mi sɛn woma saa time na yɛ 180. Woma driver ni sika, ɔsɛ oni ɛɛ ɛɛ 2 pesewas wɔ hɔ. Na yɛ 20. Na yɛ 20. Ɛna mi ba yɛ gye mi 50, ɛna mi ba ha yɛ gye mi 15. Wosi mi gyae ɛyi ɛɛ ɛyi 15 no na mi nkɔto ma mu na nkɔ 20. Mi si Corolla engine, ɔde ɔde same Corolla mi so mi wɔ bi, mi kɔtɔ engine 20,000, tete no ɛɛ ɛɛ 200 million. Mi Kumase mi tɔ no 20,000, ɛnɛ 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 17,000. 30,000 afiri so. 30,000 afiri so. 3,000. ɛ ɛ 3,000 afiri so. Mɛde bɛ tɔ cement sɛn? Mɛde bɛ tɔ cement sɛn? Ɛnɛ kɔ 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 ha, ɛ yɛ bra yɛ a wɔnya ne baabi kɔ yi a a ɛne yere ɔtɔn mu ne adeade. Kɔ na kɔ bisa NPP tam tama ne yɛtɔ mu no ɛne anwa no, na bisa nnɛ so ahu. Eti deɛ yɛka bɛ na kɔsi ne sɛ ɛsɛm a yɛka no sɛ sɛbi nipa no ɛnɛ wakɔ school na obi asɔ wasene. Sɛ ɔma wo dodoɔ o, wamma wo dodoɔ o, wasɔ w'asene. Mokaa sɛ mode mo restore nursing training allowance no, moantumi antua o. Ɛma aban wei bae, arrears ɛwɔ hɔ, waba bɛyi afiri hɔ. Frɛ nkwadaa no na bisa wɔn. So wahu deɛ mekyerɛ no? Enti sɛ aban no aka asɛm bi a, mɛmmɛtena ha ɛna ɔdaadaa, ɛna ɔdaadaa. Okay. Ɛɛ, me nua Kaya Suei, Kwaku. deɛ temamufoɔ no ɛka ne sɛ, hmm, inflation ɛne deɛ baade. Mebisa inflation ɛne deɛ baade. Inflation, na menim wɔ inflation mu ne sɛ inflation yɛ last year nneɛma boɔ na yɛde ade to this year ho. Pɛpɛɛpɛ, ɛnɛ kɔ ɛkyɛ, kɔkɔ kyɛke. Ɛno na yɛde tena abrabɔ, ɛna abrabɔ, eh, chop money, ɛne nneɛma, ɛne yɛde ka. Adeɛ kyi a, wobɛma me sika, eh, eh, kaya so. Eh, wobɛto, wobɛ, wode adeɛ bɛma me, adeɛ fofofo, na adeɛ kye a, ne yɛato buom, adeɛ kye a, ne yɛato adeɛ buom, adeɛ kye a, ne yɛato adeɛ buom. Ɛnɛ petro, ɛyɛ sɛn? Ɛso ate. But ɛnɛ, ɛnɛ, Oh, ɛnɛ yɛato yɛbɛto mu fi a, ɔmo nnɛ. enti edu mu deɛ nana. Yɛato mu no, edu mu deɛ no. Yɛbɛ, yɛ, yɛ, ɛnɛ. Yɛ, yɛ, yɛde bi Wokɔ, aka ho wokɔ no. pump na yɛbɛto mu. Ɛbɛse sɛ fuel deɛ, mo mo tam koraa, sɛ ɛkɔ soro na Na aba aba fam, fam, yes, ɛkɔ soro na aba yes, fam. yes. Ɛnɛ dɔla yɛ ahe? Mo tam. Ba obi aka kyerɛ sɛ wato wate dɔla de alɔko no. Dɔla de tiri firi akodu 17. Ɛnɛ yɛ sɛn? Na wabɛgyina ha ahaha w'ani na ba wei daadaa nipa. Saa mo nneɛma wɔ yɛ a moyɛ no ɛna ɛbɛba watena opposition akyɛ o. Sɛ ɔbaa no yɛ adeɛ na sɛ ɛnyɛ wo da a mɛmfa asɛm bi na sɛ si atemamufoɔ no ɛɛ saa ɛɛ nneɛma no deɛ atwam. Thank you. Kayazo, Yes, sir. Asɛmpa yɛ tia. Asɛmpa yɛ tia nyɛ ntetea mu. Wosi wakɔtua 50%. Ade nso yɛkɔhwɛɛ no ɛnyɛ 50%. Nti ka na ka me nua hyɛ abu deɛ mepɛ sɛ metie fi ne hɔ ara sɛ ade no ɛyɛ 50% ne yɛatua o. Na aka sɛ o sɛsi adeɛ yɛasɔ. Mpakyɛw Wotumi abɔ sukuu din. ɛɛ ma ne nka de deɛ. Bɔ sukuu didi woyɛ bɛrima bɔ sukuu didi. Ma ne nka de deɛ. Woboa. Meyɛ ɔba. Mese woboa. Watuma se. Wabɔ sukuu didi a woboa. Yeah. Wabɔ sukuu didi a woboa. Kaya so. Yes sir. Deɛ waka nti me de ade ne sɛnde o. Ɛnyɛ de sɛ de bɔ sukuu Na didi. wo a Woboa. wahwɛ. Watuma seɛ. Nti na meka sɛ politics of deception ɛnyɛ nteteamu o. Mentia mu. W'asɛm a wokaeɛ no first one koraa no wantumi anyi ano because President Mahama se ɔba a school fees no ɛbɛyɛ free Wanka ama ne saa. nursing training. Wanka ne saa. Free no a woanyɛ. Yɛ manifesto no wɔ hɔ. Nea ɛtɔ so mmienu wo so wobɛtua 50 woatua 50% ɛna ma prove wo sɛ ade no ɛnyuru 50%. School bɛyi. Watuma seɛ ɛna maka kyerɛ sɛ nursing training College. College. Ha? Ɛwɔ mpɔtam ha ɛwɔ mpɔtam ha mese ɛwɔ mpɔtam ha mese mpɔtam ha mpɔtam ha ya watuma seɛ eti eti enti sɛ wosi woatua 50% a ɛna ma prove akyerɛ wo no ah sɛ nduru 50%. Nea ɛtɔ so bio ɔse ɔmo baa edum so bi ama ɛ. Dum so bɛn na aba. Kayazo yɛyɛ Ghanafo o NDC baa na dum so ama. Wonka wonka deɛ Abu Jinapɔ bɛka akyerɛ yɛn. Ɛɛ sɛ Abu Jinapɔ se. Sɛsi na aba abɛgyina so yɛte aseɛ but wonka ho sɛ 8 years of Nana Addo there was no dum so. Yes. Nea ɛtɔ so bio wɔn sɛ ɔse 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 allowances. Ɔkasa ɔkasa na ɔbu afu. Allowances. Ma ɔno nso nkasa. Allowances a yɛka ho asɛm yi sɛ ɔgye tumi sɛ wɔn twam wagye atum but obi na restore ɛ. Na mutu ayɛ. Oh, obiara ntumi nka nkyerɛ mu wɔ Ghana ha sɛ Nana Addo antua nursing and training allowance bi da. There was an arrears, mini problem. There was an arrears, but eh, paid. They paid. Yes. Nti ɛnyɛ ɛnyɛ mo ani wu sɛ adeɛ a mo mo se mo ntumi ntua aban bi ba yɛ obetua yɛ. Nea ɛtɔ so bio, wo ne ne yɛ argument. Ɔse sɛ yɛka biribi sɛ ɛdɔɔso a, woka one and two a, ɛnyɛ adeɛ ɛdɔɔso. Esua, meda wo ase paa. Nti wo a woto koko akuafoɔ adeɛ mu 128 no, esua. Wa wagye atum sɛ esua, nso mo atum, nso mo atum. Wate ma seɛ. Mese Nana Addo na yɛse na ne tiri mu ɔden no, ɔpagya koko boɔ so 475 cedis per bag, ɔde kɔ 3100. Ɛno na ɛdɔɔso. Because na ɛbo 500. That time na ɛtumi to sɛ. Ɛ kaya so. Sɛ wodi NDC fo ano akyi a, eh, wo ne wo yere bɛko wɔ market kɔ. Wo ne wo yere bɛko wɔ market hɔ. Because ɛnyɛ deɛ ɔmo ka no ha no ɛna ɛwɔ market hɔ o. Even ɛmo no koraa na ɔmo ka no, ɛyɛ only one brand. Oil na ɔmo ka no ɛyɛ only one brand, the rest of the rice no ne boɔ no wɔ soro. Go to Melcom, go to other stores, wobɛhu. But me, Kwaku e, Kwaku e, me ne wo yɛte studio ha yɛnwu yɛ. Me papa bi din ɔsi yɛwom, yɛmpɔn yɛ. Ma yɛn daadaa yɛn ho sɛ yɛnim sɛ timamufoɔ no. Because wokɔ market a, things are really really happening there. Kaa sika no mɛboa. What's my say? Kaa sika no koraa woka no. Eh? Kaa sika no koraa woka no. Eh? Wosi wɔn gye sɛn? 15. 15. Na adeɛ wɔ 30. 180. Yɛde aba 15. 3 cities na ɛwɔ so no. Ɛne nti no ma yɛ adeɛ ama. Ah. Na wakɔ akɔhwɛ iron rods no koraa woka no ne bu akɔ soro. Ɛnkɔ soro. Wɔn na ɛka kyerɛ wo. Kɔ Rekof. Cement boɔ yɛ a ɔka yi. Ɛnyɛ wo nkɔ na wasi dan yɛ okwaku. Menka menkɔ na masi. Abibi tam na cement boɔ yɛ sɛn? Ɛnyɛ 85 cedis. Mo se ne boɔ den. Ɛnɛ ɛnɛ deɛ baako yi a wobɔ ho dawuro yi ɛkɔ ku yi ɛyɛ sɛn? Kayɛ sɛ ɛyɛ sɛn? 130 o. 130. Eti hwɛ me mentra ha nka sɛ biribiara yɛ okay but NDC no sɛ ɔmo pa aban mu aba a they talk big but ɔmo bɔ ɔmo bɛyɛ small. Woka sɛ ɔmo ka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ double track ɛnyɛ ade pa, ɔmo ba 90 days ɔmo bɛyi. Sɛsi a ɔmo minister sɛ yɛbɛyi kura ending of 2027. That is NDC for you. What ma sɛ adeɛ a asɛ no so wobɛkɔ bi. You get it? Nti mi deɛ kaya so me I will be the last person a mɛka sɛ aban yi a waba yi watumi a satisfy ne promise 100%. No. Aban bi ani hɔ. Deɛ kyerɛ sɛ but nea but nea wɔde w'ano aka sɛ wobɛyɛ ne deɛ a wobɛtumi no ɛsɛ woyɛ ade no waka sɛ wobɛma wɔn atua wɔn ntua school fees wode w'ano no aka wo sɛ wɔn a wɔn ntua school fees ɛna wobaayɛ wo se wɔn ntua fa na wo nso tua fa na fa no koraa na wo se wɔn ntua fa na wɔn fa no wɔntua saa half no meanwhile wo se wotua half. What sort of deception is this? Okay. What ma say? Nti mi deɛ kɔku anfo ɛna ɛbɛkyerɛ ne ntoasoɔ. Meda ase fasi wɔ ɛba me atamafo Nyame nhyira wo. Kwaku Shaibu nso ka wano tum wo so Nyame nhyira wo. Na maame fa aseda mfama ɛyɛ the big family enterprise. Wɔn sɛ menka sɛ ɛdansie mu nneɛma deɛ wopɛ de nyinaa fo wɔde kyɛ wɔn aso yɛ. Wɔn bɛsiesie wo dɛm ama kama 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 nti ɛdan mu nneɛma wɔn bɛsiesie wo dɛm no ne nyinaa ɛne the big family enterprise. Wopɛ fridge, wopɛ freezers, wopɛ TV, wopɛ air conditioners, microwaves ne ɛyɛ ho nneɛma ahodoɔ no nyinaa wɔ ne nyinaa bi. Cooking utensils ahodoɔ yɛwɔ bi, yɛwɔ carpet, yɛwɔ mattress. Saa ara nso na wopɛ blind curtains nso yɛwɔ ne nyinaa bi, yɛwɔ colours ahodoɔ ne sizes ne nyinaa. Sɛ hwehwɛ ɔso gyina ase no yɛwɔ yɛne Frames filling station ɛna ɛdi anim hwɛ. Wobɛtumi nso akɔ aborɔsan no a ɛyɛ sɛ Hwema Rural Bank wɔ mu no. Yɛwɔ hɔnom, yɛn nkorabata foforɔ no, yɛabue wɔ hɔ. 0243920371 anaa 0244675960. Big Family Enterprise, yɛsɛ yɛn nneɛma no boɔ no yɛ fo. Ɛno nti bra na wo nso bɛgye wo deɛ. Seesei deɛ, jams no ɛreba o. Millie J Hotel ne Event Center, wɔn ɛse yɛnto nsa mfa mfrɛ obi biara a ɔte yɛn nka nnɛ anɔpa yi anaasɛ mmerɛ a ɛdi anim nyinaa mu sɛ on the 21st of ɛyɛ September 2025 Hɛɛ, ɛhɔ bɛyɛ dɛ. Ɛno nti, sɛ woyɛ obi a wawie sukuu saa berɛ no deɛ, fa w'ani kyerɛ mu wɔ hɔnom. Come let's party together on the 21st na yɛngye yɛn ani. DJs ahodoɔ bɛbra hɔ, na saa ara nso ɛna artist ahodoɔ nso no ɛbɛba hɔnom. Ɛyɛ Sunday night, all roads lead to ɛyɛ Millie J Hotel and Event Center ɛwɔ Pune kurom. 0541 112468. Saa ara nso na KIT Solutions, K se menka nkyerɛ wo sɛ, wada asɔre, wo laptop no ekura ne ho atɔ kyima, wopɛ sɛ esiesie de ma wo. Wo desktop no ɛho nso atɔ kyima, wopɛ sɛ esiesie de ma wo. Wode fo ani akyɛ mu ɛwɔ KIT Solutions. Wopɛ phone papaapa ɛna akura, sɛ ɛyɛ iPhone XR, iPhone 11, iPhone 12, iPhone 14, Samsung, Infinix, Tecno, phone bɛn na wopɛ sɛ wode kura? Ɛno ara sɛ wode w'ani bɛkyerɛ mu ɛwɔ ɛyɛ dwina ase ɛyɛ GPRT aborɔsan no soro hɔ ara ɛna wobɛhu sɛ wɔn ɛwɔ wɔn ne Melcom di animhwɛ wɔn ɛbɛn Big Brain. Bɔ mmɔden afrɛ Big Brain ɛyɛ bɔ mmɔden afrɛ K ɛwɔ ɛyɛ 0245404140 ɔwɔ so adɔtɔ herbal center sɛ menkan sɛ wɔn de ɔwɔ so adɔtɔ herbal men capsule no abadwa so ɛyɛ ma mmarima ne mmaa nyinaa nti bɛrima osisi na ɛyɛ ɔyɛ akɔgye wo deɛ. Wo nso a kooko haw no, wo nso wobɛtumi anom bi. Ɔwo so adɔtɔ herbal man capsules no ɛyɛ nti obiara nkonkɔgye bi na ɔnom. 0242702662 anaa 0545355796. V1 Smart Promo Glass nso abadwa so. V1 Pro Smart Glass no, ɛno ho asɛm na meka kyerɛ wo yi. Sɛ wonya bi na wode bɔ a, bɛrima ɛbɔ wo a, wotumi de tie nnwom, wotumi de receive calls, wotumi de yɛ calls, ɛwɔ voice assistant, wotumi de twa photo. Yɛ charge nso so ansa yɛde abɔ. Ɛno nti ma wo nsa nka bi. Ne boɔ no ɛyɛ fo na ɛsan ɛyɛ papa. W'ani gye ho afrɛ 0243665188. Saa ara nso ɛna anɔpɛ a wote me nkan Kulnu Ghana ɛse Araba Bazen tablet na ɛsiesie mmaa ma mmaa ɛregye wɔn points no aba dwa so. Ma wo nsa nka wo deɛ me nua baa yi, nsu fitaa na ɛtaa gu wɔ nka bɔne bi wɔ akyire na ɛbɛfiri hɔ. Saa ara nso na wo ne bɛma di ahyɛmu a wote yaw, bɛma ɔbaa wo nso wo ne bɛma di ahyɛmu a wote yaw. Saa ara nso ɛna wodwo nso so a wosan ɛte yaw wɔ mu deɛ a, ɛyɛ Araba Bazen tablet. Ɛma awerɛ mfiri sɛ wo ne ɔbɛma di ahyɛmu a wonte dɛ. Wode nom Araba Bazen tablet a, saa haw nyinaa ɛbɛfiri hɔ. Bosom so na wobu wo nsa ɛmflo yie. Nom Araba Bazen tablet, ɛbɛflo kama. Mr. Kill ɛyɛ ma mmarima. Nea ne ho nsuo agye ne ho tumi ma ɔbaa mfa afuru. Ɔne ɔba di ahyɛmu a seesei ne wagya mu. Saa ɔhaw nyinaa bɛfiri hɔ no berɛ a wo nsa ka ɛyɛ Mr. Kill a ɛfiri Kunlun Ghanafoɔ asoɛeɛ. Wokɔ bea a ɛtɔ aduro bi a wo nsa bɛka bi. Na mmom dodoɔ na wopɛ tu akɔkɔtɔ mo na frɛ 054 0504 906665 anaa 0545 906 665. Valley View University, wɔn se akwanya ɛda hɔ nom ɛma mmɔfra. Wo biara pɛ sɛ wo nso no woyɛ wo masters, woyɛ wo professional degree ne ho korɔdoma no nyinaa no, bɔ mmɔden ara sɛ wode w'ani ɛbɛkyerɛ mu ɛwɔ Valley View University. Wɔn se ɛyɛ Ghana's premier private university. Ɛno nti bra na wo nso bɛgye nteteɛ ɛwɔ hɔnom. Wobɛhunu yɛn yɛn nkorabata no bi ɛwɔ ɛyɛ Odiom, Kumasi. Wokɔ Oyibi wɔ Accra yɛwɔ hɔ, Techiman nso so yɛwɔ campus wɔ hɔ. Nkyerɛmu biara no wobɛtumi afrɛ yɛn 0559 105 036 anaa 0552 097 937, 0265 818 266 anaa 0543 21 4619. Wonya kɔ ɛyɛ yɛn ntentan kɛseɛ no nso so a, ɛnneɛ wobɛtumi apply ayɛ biribiara ɛwɔ hɔnom. www.vvu.edu.gh. McTanos Ventures, ntade pa fie. Yɛkɔsiesie yɛn ho apɛ ntade pa hyɛ, ɛno ara ne McTanos Ventures. Mmaa ne mmarima ntade no abu so ɛwɔ hɔ. Yɛwɔ ɛyɛ tablet with keyboard a yɛtɔn. Saa ara nso ɛna woba hɔnom a, yɛwɔ ɛyɛ mouse, yɛwɔ bluetooth speakers, yɛwɔ ɛyɛ phones, yɛwɔ secret cameras ɛne ho korɔ no ba nyinaa. Polythene bags no so no, designer ones yɛtontɔn bi. Wobɛhunu McTanos Ventures ɛwɔ Mpɔmaa mu, yɛne Kokobɔ di adumhwɛ. Frɛ yɛ 0243733224. Yɛwɔ yɛ car spraying oven with infrared heater no nso ɛwɔ hɔnom. Enti wode ko car brɛ yɛ sɛ yɛn spray ma within 10 minutes ne ayɛ biribia de awie. Yɛwɔ new magazine, wobɛtumi afrɛ yɛ 0243733224. Ɔbaa w'anim onyam ne wo tirinwi, enti siesie wo ho ma wo tiri ho nso nyɛ fɛ. Na wo tiri ho yɛ ɔfa wobɛnya price. Ɛno nti fa w'ani kyerɛ mu ɛwɔ Superior Hair and Beauty Supply. Biribiara a ɛfa tirinwi ho nko ara deɛ, ɛno ara ne Superior Hair and Beauty Supply a yɛbɛyɛ ne nyinaa ɛde ama. Wobɛhu yɛ ɛwɔ Ɔmahene Brɔsa no mu wɔ Dwena ase. Yɛne Adom Co Store ɛna ɛbɛn soɔ. Wobɛfrɛ yɛn a 0242449977 anaa 0555 568100. Anɔpa yi, me ne Kwaku Shaibu na wɔ ha, ɛna me ne ne nua bɛrima Ata Maafo nso so na wɔ ha sɛ yɛn nyinaa yɛredi nkɔmmɔ. But uh, yɛnhwɛ yɛasɛm a ɛtoa so anɔpa yi na yɛnni mu nkɔmmɔ. Nkɔmmɔ ɛkyerɛ sɛ yi. Yeah, so far no. Ɛyɛ done deal for the NPP. Anaa. Wɔn sɛ Akwatia seat no ɛyɛ one of the swing seat. NDC afa four times na yɛn nso yɛafa four times. Nti wohwɛ mu a ɛyɛ swing. And Akwatia no will always fall for government in power. Saa na ɔmo ɔmo dynamics no ɛyɛ ana Nti sɛ favour mede wɔn. mede nea woka yɛ nyina so a, I can tell you Oh sɛ yeah, the based NDC, on NDC the will win. statistics ɛwɔ hɔ sisi a no. Oh, okay. The only nti wɔn hu ni sɛ ɔyɛ part of them but yɛ ɔdoma aseɛ ɛni ti mɛsrɛ Akwatia by election yi ama masua bibi wɔ politics mu sɛ sometimes yɛn party as an NPP no sɛ eduru parliamentary selections na. Yɛn adopt the strategy a Eastern Region foɔ adopt yɛ a wɔde kɔ by election. Ne yɛmpɛ obi a ɔfiti into the constituency, the dynamics ɛwɔ constituency hɔ no, ɔfiti into it. Sɛ yɛfa saa ayi no a, seat bebree a yɛ lose yɛ no nyinaa no, yɛbɛtumi agye ne nyinaa. Because yɛwɔ nkurɔfoɔ no a bi wɔ hɔ a watra constituency no mu hɔ akyɛ, ɔno ɔma ayɛ adwuma akyɛ, eti ɔde ne ba a, already no nkurɔfoɔ nim dada, ɔmo nim n'adwuma, obetumi agye seat no ama yɛ. Hwɛ, the reason why yɛ ɔso yɛtumi gye seat wei efi NDC mu no was because doctor baa first na ɔmo nim sɛ ne ɔmo nim no wɔ system no mu. Yes, but ɔtena ase na 204, 208, 2012, ɔmo hu sɛ ɔmo na ɔmo na ɛte ya, ɔno ɔmo na ɛte ya, ɔmo ɔkɔ ɔmo ayie, ɔkɔ ɔmo weddings, that kind of thing no, ɔmo hu sɛ now he's been part of the constituency. Ɛba saa na ɔtɔn candidate na ɔmrɛ as compared to candidate obɛfiri baabi ɛdɛn aba. Nti akwatia adeɛ yi ama masua biribi afiri mu sɛ ɛduru yɛ party selection of parliamentary na sɛ yɛbɛbɔ mmɔden paa tumi ayɛ very selective ne yɛ ne yɛn ho yɛn ho akasa ne yɛtumi apɛ home based guys na sɛ ɔma redi a, I believe sɛ yɛbɛtumi agye seat no bebree. Me nua, deɛ ɔka ne last one yi na ɛno deɛ mene ne bɛyɛ adwene sɛ politics deɛ ɛyɛ a ɛyɛ sɛ me deɛ parliamentary seat no a na ɛhia me dendenden. Saa ka sɛ NPP foɔ ɔmo te sɛ timber car, wodi ɔmo akyi ehu mepakyɛw si wahu deɛ mekyɛ no sɛ na wote a na ɔse yɛatete yɛatete ɛna sukumi mana wu. That is the message that is Oh, me mete aseɛ kaya so yi, me nua, hwan paa na yɛatete ne se Gyakye Kwasi ɛwɔ Ghana ha ɛwɔ ne seat ho? Kwasi hwan? Obi a yɛtumi ka yɛ aka kyerɛ ne sɛ ma ne nsi parliament hɔ sɛ wate aseɛ, every day ɔmmra, every day ɔmmra court, every day ɔmmra court. Mokuti bi kɔgyina Nadado, Nadado kɔgyina hɔ ɛka sɛ adeɛ mu Gyakye Kwasi mu mede ne kɔtom mede ne ɔse ɔno ɔkɔ jail, ɔse ɔkɔ bi ɔkɔ obi ɔkɔ prison deɛ mokɔto aba ama no. Ah, obi ɔkɔ prison mokɔto ama no. Wɔakyerɛ sɛ wo sɛ ɛyi ɛyi Gyakye Kwasi okuta thick skin paa so na modie deɛ ɔmo sɛ yɛatete no, yɛatete no. Ɛ Gyakye Kwasi kura kɔ parliament na ɛwɔ sɛ ɔpɛ baabi fa sɛ na wakɔhyɛ parliament na wonim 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 na wonim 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 deɛ adeɛ adeɛ wonim sɛ wonim adeɛ ti a wonim adeɛ ti a wonim adeɛ ti a ata yɛ saa no adeɛ kye bɛ akɔto Gyakye Kwasi aba no mene na na ti Liberty FM ɛ ɛ Beat FM ɔse wakɔ hɔ aba nti ɛdɛ ɛdɛ ɔka asɛm a na ɔhwɛ ne yie paa mímí se ɔse ɔse that deal nti ɛdɛ ɔkasa a na ɔ ɔ mi na mi hwɛ n'anim, ɔkasa na ɔhwɛ mi hwɛ n'anim, ɔse o makɔ hɔ aba na wei sei sei sei. Oh, nana mi si na ne fe ba yɛ. Ɛde akɔkye yɛ na Gyakye Kwasi mɛnkɛ sɛ mɛnkɛ sɛ ɛyi president ɛyi president in power no ɛba by election a efiva dabi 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 dabi. Gyakye Kwasi mo dada mo wɔ aban mu o. No, mi se akwatia dynamic. Okay, mate aseɛ, mo dada mo wɔ aban mu ɛhɔ koraa no sɛ Gyakye Kwasi ɛnyɛ Gyakye Kwasi kɔ na adi NPP adi da wei adi da, but amanfoɔ bɛhwɛ ɔmo ase tirem na ɔmo de ato aba because abirɛ kuma mo sɛ mo kɔgye aba. Me deɛ ɛɛ ɛɛ kaya so kaya so kaya so deɛ me mpɛ ɛne gidigidi, yɛmfa asomdwie ne yɛmfa nto aba no. Ɛno nti na National Peace Council. Ɛhɛn, me deɛ ɛno na ɛno na ɛno na mepɛ mepɛ sɛ yɛbɛto awie no na yɛante sɛ obi ahwere ne kra. Wɔn deɛ mekyɛ no na meka biribi so ato me nua atadeɛ no so. Hwɛ, politics ɛyɛ ne seesei no, wose yɛmpɛ obi a amanfoɔ no ɔgra so ɛnyɛ ata nyɛ ne saa o. Menka sɛ obi yɛ biribi, but momma yɛnyɛ careful na yɛnsɔ saa mmeranteɛ mmiɛnsa wɔ mu yie because dadeɛ so afiri yɛn nsa. Nti yɛn nyinaa yɛnka yɛka yɛn ho mmom ne yɛnya watimi waka me ne yɛma akonnwa no ɛnyɛ dɛn ɛntena ɛhɔ. Na menim sɛ Nyankopɔn adom ɛbɛtena hɔ. Alright, koko. But ɛbɛtena hɔ a, ɛgyina yɛ nyinaa yɛ so. But akwatia by elections na yɛkɔ akɔto no. Me deɛ menka bi da ɔno ɔte ha yi. Na me se Me ɛyɛ deɛ da me deɛ ɛyɛ me dan se deal ma ɔno na ɔte ha NDC me ne a. ne taa hyia. Me Me bisa wo se question wonyi ma me no. se gye se yɛto aba no wie. Okay. Alright. Dabi me ne wo me dabi o me ne wo taa hyia me ka saa asɛm no kyerɛ wo. Nti gye de Because wo deɛ gye se yɛto agorɔ ne fam ɛda me taba yɛkɔ akɔto nea yɛte woka kɔsi deɛ me no deɛ no. agorɔ ne fam. Agorɔ ne fam Eh. because wobɛtena ha ɛka sɛ akɔntɔmmra dan deal sɛ hwi ɔso dan deal me ne wo na na ɛwɔ studio. Ɛbɛwie aseɛ no, ɛfiri mo nsa. Nti abatoɔ deɛ, adeɛ a ɛwɔ obi firi, ɛwɔ obi tirim no, wonim. Okay. Ɛna abatoɔ so deɛ, ɛyɛ ɛkwan bebree so. But let me tell you sɛ, aba wei a ɛkɔ akɔto yi, NDC bɛwene. Wala. Ɛno ano no, ɛno ano no. Maame nfa aseda fa ma ɛyɛ Kwaku Shaibu. Telecel se menka yɛ sɛ anɔpa yi wo na woyɛ obi a wo use Telecel broadband no na mmom no biribi nti ama wopɔɔ so kakra. Sɛsi a deɛ ɛsɛ August yi a yɛwɔ bi yi deɛ wo reconnect a woda mu. Sɛsi a ɛda mu saa nti just reconnect and then enjoy 100% eh, bonus. Saa ara nso ɛna wo a woyɛ obi afei na woba mu foforɔ no wo so you enjoy 50%. Na wo a wodeɛ wowɔ hɔnom dadada a wodeɛ wonyɛ hwee wogyina mu saa no oh agorɔ de fam w'ani bɛgye saa. Enti either sɛ you are starting fresh, reconnecting or being loyal. Eh, Telecel broadband powers your world with unbeatable value. Nti nea wobɛyɛ wobɛyɛ ara sɛ you dial star 900 hash anaa wobɛ visit Telecel Play app no to reactivate or subscribe today. Telecel ɔsɛ connecting energies. Saa nso ɛna Born Agro Limited foɔ ɛse wɔn ɛde major ɛde aba dwa so. Major ɛyɛ 3 in 1 selective weedicide a yɛde ɛcontrol ɛyɛ different kind of weeds ɛwɔ ɛyɛ aburofuo. Ɛno nti Ma wo nsa nka wo deɛ. Afuo no a wayɛ no, nwira no a ahyɛ mu ma no, ɛno ara ne sɛ yɛde major bɛhye nwira no nyinara. Bondiron yɛ ma wɔn a wɔayɛ bankyefuo, bayerefuo, aborɔbɛfuo, saa ara nso so na akakaduro ne ahwedefuo no a nwira reha mo no, mo deɛ ne Bondiron. Nti seesei a me no ɛrekasa yi, kɔ bea a yɛtɔn ɛyɛ Aduro a yɛde yɛ afuo biara, ewira no yɛbɛhyia ase ama wo ho atɔ wo. Born Agro Limited na ɛde aba, nti frɛ 0246519012. Sɛsɛ a me ne wo ɛkasa yi deɛ, yɛbɛkɔ yɛasɛm a ɛtɔ so mmiɛnsa so. Na ansana no, ma menkaa wo sɛ cement a na ɛyɛ atamafo ɛreka ho asɛm ɛkɔ cool no aba dwa so. Ɛkɔ cool, ɛyɛ cement a ɛsɛ obiara nim sɛ ɛno ɛna yɛde esiesie ɔman no ma ɔman no ayɛ kama. Nti once a woyɛ passionate about building a greener future for our nation no, ɛno ara sɛ wɔso bɛma wo nsa aka ɛyɛ Gasab Eco Cool because wei ɛfiri ɛyɛ the nation builder no ɛhɔ. Gasab Eco Cool, yɛsɛ kɔkɔtɔ bi na fa si wo dan. Gasab Eco Cool ɛyɛ cement papapaa, nsuo mu Awia mu o, ɛdɛn mu o, ne nyinaa apetampe ɛbɛbɔ adwuma de ama wo. Na the agric minister ɛyɛ Yewura Eric Opoku. Ɛna ɔde asɛm abɛto dwa. N'asɛm a ɔka ne sɛ, Pwalugu Dam a Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne n'aban yɛɛ sɛ nka wɔn ɛresi na atumi aboa ma ɔman no so agye ne ho wɔ ɛyɛ nneɛma bi mu no, baabi a nneɛma keka kɔ no nka ɛbɛyɛ a nka Attorney General ɔnhwɛ na ɔnnyina ne tumi no so na wɔn contract no ɔntwam na wɔn nsan awɔdo no foforɔ. Ata, ma memfa mfiri hɔ, do you think sɛ wei ɛyɛ the best option for the country to take? Kayaso, this Pwalugu Dam issue, menim actually what is happening there. Woka sɛ Owura Kufuor ɛna ɛhyɛ aseɛ kɔgyee sika sɛ yɛmfa nyɛ Pwalugu Dam but ɛno deɛ yɛmmɔ yɛmmɔ ne di mmɔne ankyɛ biara na ofii akonnwa so saa sika no yɛde kɔyɛ ade foforɔ ɛna yɛde kɔyɛ Dosu Pepesu Road Eastern Corridor saa sika no yɛkɔgyee bosea o sɛ yɛde bɛyɛ Pwalugu Dam it was diverted na yɛde yɛ ade foforɔ do yɛfrɛ no dodi pɛpɛsi wɔn yes saa sika no ɛhɔ na yɛde kɔɔɛ fair enough ɛm sɛ aban no na that time no ofii sɛ ɛhɔ no na yɛ critical road a Ohia no more than the Pwalugu Dam. Ada hɔ since that time naa ma 2019 ɛna Owura Akufo-Addo ɛsa kɔyɛɛ sɛ Chinafoɔ bi mmra mmɛyɛ ɛma, according to sources, wɔn atua mobilization fee no, but funding counterparts a Chinafoɔ no ɛsɛ wɔn de ba ɛne de aban no ɛsɛ ɔde ba no yɛde ma contractor no ɛm sɛ ama ɛna asensen wiem ara from 2019 a yɛ cut sod abɛsi saa mmerɛ yi. Wɔn yɛ wɔn gye mobilization, wɔn kɔɔ site no kɔyɛ clearing ne adade no, ebi ama bio nti adwuma no ahɔte. The truth of the matter ne sɛ, according to sources na wɔn kyerɛ sɛ saa dam no yɛsi a, ɛbɛboa ma agric akɔ so paa ɛwɔ soro hɔ. Yes, that is what I've learnt, sɛ ɛbɛboa paa. Nti ɛm sɛ aborɔfo no nso, as a way of detracting our minds from it no, wɔn daadaa yɛn sɛ wɔn bɛbrɛ sika, sika no mba. Nti wohwɛ the write up ɛbaeɛ no a, the problem na aban no anya sisi a no is about funding. Ɛnyɛ sɛ contractor no sɛ ɔnyɛ adwuma no, but funds no ni hɔ, sika no ni hɔ. Sɛ yɛnya sika ma ne nɛ a, she will go back and do the job, but sika no so yɛkɔfa no hene? Because aban a ɛwɔ China no amfa sika no amba, ɛna yɛn nso yɛni bio. Nti sɛ even minister ka sɛ yɛ initiate the process of terminating the contract ne yɛnyɛ re-award na woyɛ re-award koraa, hefa na akɔfa sika no afi? That's where the problem is. But irrespective of that no, moma yɛmfa the benefit of that no ma the Minister of Food and Agriculture. But me, ɔka asɛm a mengye ndi. Me personally, Eric Opoku ka asɛm bi a memfa ho sɛ ɛyɛ mene ɔkɔbu hyɛ abu adamfo, because ɛkwan yɛ wɔde koko akuafo afa so no as agric minister no, ɔno no koko akuafo ɔni na ɔmu ani ni yɛ, because ɔno aka sɛ si ama koko akuani ni 6,000 a na kyerɛ koko na ɛyɛ de ana o. Ɛnyɛ saa sɛ wahu n'ano asɛm a esi yɛ nti ɛna mɛ nnɛ yɛ yɛsi nkonnwa a yɛka ho asɛm yi o. Sɛ n'ano asɛm no ansi anka ɛnɛ yɛnsi nkonnwa. Nti asɛm no a waka sɛ wadirect Attorney General sɛ ɔn start process no na wɔn terminate no, ɛno koraa no, directive no ɛnyɛ adeɛ a yɛ respond o. He has already given the directive. It means sɛ wɔtro ne hand ɛwɔ air. He has given up on the Pwalugu Dam. Yes, they have given up. They have given up because sika no mba, ɛna sika no nso ama yɛntumi nyɛ dam no. But me, I will go back na masrɛ powers that be, irrespective sɛ ebi a even NPP kura wɔ power na NDC wɔ power, yɛwɔ nneɛma bi a sɛ yɛde yɛn ho to amanɔnefoɔ no a, wɔbɛdi yɛn hwammɔ. Yes, mahu no kakra wɔ aban mu sɛ ɛnya adeɛ a aborɔfo no bɛ benefit paa wɔ adeɛ no mu a, wɔn mpɛ sɛ wɔn yɛ de boa yɛn. Mema wo typical example. Wokae Bui Dam na ada radar so, ada yɛn budget so for so many years. In fact, wɔn kyerɛ sɛ wɔn yɛ Akosombo Dam no, the next one was supposed to be Bui Dam. Wonim, it took John Agyekum Kufuor ɛma ɔde yɛn kookoo ɛna kɔmaa Chinafoɔ ansa na wɔn ba abɛyɛ. Nti aborɔfo no ayɛ wɔn ho sɛ ɛnyɛ adeɛ a wɔn bɛ benefit biribi directly from wo a, wɔn nyɛ ade pa nfa ma wo. Nti yɛn asɔman no, yɛn nso yɛn tena ase, National Development Planning Commission. Ɛnɛ Nyame adom yɛwɔ Professor Kasaman, principal wɔ Atiko ha, ɔyɛ member, board member ɛwɔ saa adeɛ no. Wɔn nyɛ nhyehyɛeɛ na valuable projects bi a Ghana yɛyɛ a ɛbɛboa yɛn no, momma yɛnyɛ nhyehyɛeɛ a ɛbɛma yɛpɛ sika bi ato baabi ayɛ saa adeɛ no na yɛgyae reliance ayɛ a na yɛte aborɔfo no so no. Because hwɛ, Pwalugu Dam no, sɛ yɛyɛ a, according to sources no, mfasoɔ a yɛde bɛba, apart from electricity a yɛbɛnya wɔ hɔ no, mfasoɔ a yɛde bɛbrɛ yɛn wɔ agricultural sector hɔ no ɛyɛ botoo bebree. Ɛbaa no sɛ na moanyɛ. Nti na meka sɛ ɛne nyinaa yɛakɔ rely on aborɔfo no. Wo se aborɔfo no mɛsɔ wɔ asen, ɔno nso hwɛ sɛ wɔbɛyɛ dam no a, ɔno nso akɔ akɔyɛ power plant a ɛsi baabi a ɔpɛ sɛ wotɔ. Wɔyɛ dam no a, power plant no bɛba abɛtɔ. Nti ɔmfa ne sika no mma ma mɛyɛ dam no. Sɛsi a wonim sɛ yɛmfu nnuane yi, aborɔfo no ahyɛ aseɛ de bi ba system no mu. Yes, wɔte sɛ Chinafoɔ no koraa yɛ ɛyɛ gari sɛ wahu social media. Yɛn yɛ gari no a yɛyɛyɛ no ha no, wɔn nso akɔyɛ bi hɔ a wɔde ɛyɛ dɛn. ɛreba na ɔmɛyɛ dam no ma wo na akuafoɔ no ntumi nnua bankye bebree na obi ma ɛbɛyɛ eh, gare factory na bɛtɔn ma wo nkurɔfoɔ dabi ɔde biribi afiri baabi aba nti ɔbɛtwetwe ne nan ase na ayɛ white elephant mbayɛ wadoma nti me mɛsrɛ sɛ aban no nya nhyehyɛeɛ valuable projects a Yɛn yɛ fii sɛ yɛn ankasa yɛde yɛn sika yɛ a ɛbɛboa yɛn ntimamufoɔ no. Yɛmpɛ sika nyɛ na yɛnyae over reliance on the aborɔfo no. Nti wokae sɛ Nana Addo yɛ eh, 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 biribi bi no aid, foreign aid. Yɛ stop foreign aid a ɛba na yɛn ankasa yɛ develop yɛ system a ɛwɔ ha nkakra nkakra nkakra. Sɛ yɛyɛ saa adeɛ no a, Eh, ɛbɛboa yɛn as ɔman. Okay. Kwaku. Me nua ɛy eh, Atamafo, me nua me ankasa me brɔ Derek Opoku deɛ ɔyɛ obi a ɔse adeɛ yɔ obi anim sɛ papa no deɛ ooo Kwasi me ne wo ka sɛ sɛsi ayɛ wonim sɛ eh, fertilizer free no astate ba kɔ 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 abi aba me me se me ne wo te a wopɛ yɛ wie a yɛmfo ɛne abere Oh, me se kɔn ayi ne ho ɛna yɛde tapoli akuru so. Wɔne wɔne me na ɛkasa wɔne me. Oh, me se yɛde aba yɛde aba ɛnyɛ nkuru ni me se yɛde aba wopa ma me fa nɔmba ma ayi ɛyi ɛɛ papa yi ɔte akonnwa mu. Oh, me se aba yɛde brɛ kuafoɔ free yɛde brɛ kuafoɔ free. Dabi dabi ɔyɛ mi nti wote aka kyerɛ. Me se kasa kasa. So wɔn deɛ mi kyɛn fertilizer asa sɛ si yɛ de Ɛyi ɛɛ koko ɛyi fertilizer nsuo deɛ no ɛno nso nam kwan mu a ɛba sɛ ɔse koko akuafoɔ ɔse koko akuafoɔ yɛ mma no a ɛkɔ university no sɛsi a wo wo ba woyɛ koko kuani na ɔba kɔ university a ɛyɛ free wompɛ wei na wopɛ ntɔkwa oo oh, maame maame ah na kwasi maame nkɔ menkɔ asɛm no so na yɛ na ɛyi eh, saa palugu dam no na ɛyi eh, yɛwura bɔnmia se yɛwie no Hey! Kwasi eh! Kwasi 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 video no wɔ hɔ o sɛ ɛno deɛ Kwasi wahwehwɛ ammɔ ɔse ɔse Palugu dam sika akɔhyɛ Palugu dam wɔ mu Kwasi na wote ha wo atamafo na wote ha na wobi sɛ buroni de ne sika abrɛ wo sɛ fa yɛ adwuma na wadi sika no na adwuma no yɛkɔɔyɛ no abura na watu a woka sɛ ɔde ɔbɛsa de ɔbɛ ɔde bi ba abɛka wo wodu a yɛkɔ wokae sɛ some ayi ɛfrɛ sɛ ɛɛ ɛɛ ɔmo a ɔmo oo ɔmo kɔhwɛ oo mami kasa mami kasa mɔdi sika no mɔdi paluku damu sika no mɔdi oo mami kasa mami kasa mami kasa paluku dam no mɔdi ɔmo aborɔfo no bɛhwɛ yɛ no. Kwasi, aborɔfo no bɛhwɛeɛ no, na wɔahunu sɛ sika a wɔde maa mo no, ɛnyɛ ho adwuma na moayɛ no. Nti wɔn sɛ wɔmfa bi nka ho ma mo nsa nni. Oh! Oh! Na wosɔre ya, masa wokɔ woka sɛ saa de yɛyɛ adwuma no, wosɔre ya na wakɔ akɔkye nipa no. Na wo baako pɛ asa bɛgyina aka kyerɛ sɛ yɛyɛ hwe kyante. Na wo baako pɛ, deɛ bɛɛ bi ka sɛ sika no A ɔmo de kɔ Apalugu dam no, NPP foɔ adi sika no. Ɛɛ sɛ government ne tua 11.9 million Ghana cedis. Eh, yes yes Kwasi wopa kɔkɔhwɛ saa sika wei a saa sika wei Kwasi sika wei a ɔbɔ no ɛnyɛ sika ketewa o. 11.9 eish. Sika kɛseɛ. Hwɛ. Ɛso ɔmo antwa block ɔmo antwa block. Oh, na mo twa block. Nti mobilization ɔmo nkodi. Ba ba ba. Ah, ata. Mobilization no just to move to site. Ata mɛ na wɔyɛ adwene. That's the truth. Ah, ata. Kwaku kwaku tobo. Moving to site. Ne yamma o yamma o $11.9 million. $12 million. Na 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 wo na woyɛ dɛn wɔ hɔ? Ah, ata. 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 Oh, Kwaku Tobo. Oh, ɔkyerɛ adeɛ. Man. Sɛ wowɔ into administration, for instance, ɛkwan a ɛwɔ Tano Bridge to yeah. Benjamin Barrier. Benjamin Barrier. Sɛ yɛka mobilization money a yɛtua ma contractor no ansa na move from baabi ɔwɔ biara to site na ɛbɛyɛ ɔnwanwa ɛne deɛ ɛho ntumi nyi mfiri Kwasi me na mewɔ board o Kwasi administration me na mewɔ board but what ma sɛ but wotua mobilization it doesn't mean sɛ. Nipa korɔ baeɛ na ɔnyɛ adwuma no ma no nwie. Gye sɛ wohyɛ aseɛ tua sika na ɔde bɛyɛ adwuma no ma no as part of the contract. Nti sɛ contract no woamfɔfele wo part a, write up na ɛbaeɛ no, Eric Opoku no agye too mu sɛ yɛn as ɔman no yɛamfɔfele yɛn yɛ deɛ. Ɛna China foɔ no nso a ɔno sɛ na wɔde sika puduo no ba no nso wɔn amfɔfele. Nti na ɛsɛ ade na stop. Kwasi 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 sika a wabɔ no ɛde ba Ghana cedis a wobɛtumi abɔ din. $11.9 million. Wobɛtumi abɔ din. Mɛ na menkɔ calculate. Wobɛtumi acalculate sɛ sika wei. Na sɛ sika wei aba na amena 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 a nsuo na atɔ agum na aborɔfo no abɛhunu wɔ ha. Wofɛ sɛ wɔde wɔn sika na wɔn sika na wɔn yɛ Father Christmas. Ne yɛse eh, Kwasi, ma ne nka sɛ yɛse o oh, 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 oh. Wɔ mic wɔ ɛ kasa. Wo deɛ eti deɛ ɔno no bɛ mi mic ka ni sɛ ɛ. masa masa Kwaku, wo eti mic na wɔ ɛ Kwasi o. Kwasi yɛde obiara na yɛma no ɛɛ $12 million $12 million na ɔde bubu kɔ site na wanya adwuma nti na saa Ghana mo a yɛde ka bebrebe saa no because sika no ɛmi sɛ mo agyegye mo ɛwɔ pɛ deɛ mo agye 10% o, ɛmi sɛ mo gye 50%. Ɛno ti na wɔn ntumi anyɛ hwee wɔ hɔ na sisi a Ghanafoɔ aba Ghana aborɔfo no nso deɛ wɔn nso de wɔn de wɔn bɛba. Ɛ Kwasi, wofi sɛ ne sika abɛma wo na waba na wabɛhwɛ site na sɛ sika wei akɔ adwuma wei mu na sɛ saa sika no yɛhu deɛ ayɛ a, Kwasi, waka wode sika bɛkɔ. Kwasi, bibisa akɔkye yɛdi nkɔmmɔ. Kwaku sɔre ɛ. So ahu? Eti sika no mɔdi ɛna mo adwuma no anyɛ dɛn ankɔ so. Tɛma yɛ yɛbɛto Bui Dam no. Dɛ onim sɛ Bui Dam no, wohu sɛ Bui Dam, Bui Dam a woka yi, sɛ wonim sɛ yɛne yɛbɛwie yɛ. Na ayi ayi na oh ah. All right. Pure Health Clinic ɛsɛ wɔn de wɔn natural products no ɛde abɛdwa so na ɛwɔ benefits bebree. Kankam bitters ɛyɛ adupa. Ebe relieve wo waist pains ɛne wo kooko da asefoɔ nyinaa ma wo ho atɔ. Kankam tie stop ebetu ɛyɛ malaria ne typhoid fever no ase. Kankam cold capsules ɛno ɛna ebe relieve wo joint discomfort. Na wonya kankam ointment deɛ a eish general body pains din ɛyɛ joint discomfort ne nyinaa bɛfiri hɔ. Aduro yɛ abu so wɔ bea ɛtɔ aduro biara wɔ Western North ase. Dodoɔ na apɛ sɛ wotu kɔkɔtɔn boro ne anafrɛ ɛyɛ Dr. Kankam ɛwɔ 0246 710 712 anaa 0274 506 976. Anapa yi Betway se use Betway influencer no, nea wobɛyɛ de sɛ wo wobɛhyehyɛ wo bet woatwa na wotwa na wowie a, wo code no nso na wode atom na afoforɔ no nso afa na wɔn nso atwa bi, wɔn twa a na wɔn di a, you enjoy something from their wager. Ɛno nti bɔ mmɔden afa wo ho ɛhyɛ bi sɛsi a. Betway ɔse bet responsibly, get way more. Betway kae sɛ Gaming Commission of Ghana ɛna wɔn nso so no ɛhyehyɛ ɛyɛ dwumadi ɛde ɛma ɔdada nyinaa. Wɔ cardiovascular disease, diabetes, bɛrima wayɛ mmerɛ wɔ mpa so, wo bɛrima no esua, wopɛ sɛ yɛbie mu ɛma no yɛ kɛseɛ ɛde ma wo, woda a wonna, wo prostate ho nsɛmnsɛm no nyinaa nso ɛha wo, ɛyɛ a na ɛnka ɛwɔ w'anum, stomach ulcer ɛha wo, stress, stroke, w'ani ɛwɔ problem, wɔde bɔnbɔde na hwehwɛ ɛyɛ pest care. Ebi a yareɛ no wodeɛ no ma mmɔ so. Ɔbaa wafu so, wopɛ sɛ ɛyɛ flat, wo nofo no nso no wopɛ sɛ ɛyɛ akɛseɛ akɛseɛ, saa ara nso na woto no nso wopɛ sɛ ne nyinaa no yɛhyehyɛ de kama ma no yɛ akɛseɛ akɛseɛ de ma ɔde a, fa w'ani akyerɛ mu ɛwɔ ɛyɛ pest care. Wobɛhunu pest care ɛwɔ mpɔmaa mu, yɛne ɛyɛ Church of Pentecost ɛna ɛdi anim. Hwɛ 0530 122 500, 0268 477 660. Afei Zuva Bar and Lounge adaworoma nti wobɛtumi afrɛ na ɔso aba ɛyɛ dwumadie so ebi. Zuva Bar and Lounge, wɔn sɛ Zuva shawarma no ayɛ ready awia prɛmtoberɛ 12 berɛ yi na ɛsɛ biribi ayɛ ready. Ɛtɛ mu akɔsi ɛyɛ na 10 p.m., 30 cedis ɛna 50 Ghana cedis. Wopɛ sɛ yɛde brɛ a, yɛbɛtumi de abrɛ wankasa bɛba nso a, akwanya ɛwɔ hɔnom. Wobɛhunu Zuva Bar and Lounge ɛwɔ ɛyɛ Aboduam Junction. Frɛ wɔn 0538 44 8140 anaa 0555 150 798. Anapa yi yɛnni nkɔmmɔ ɛ nea Kwaku Shaibu ne Atamafo akaka no wɔ ha nyinaa, wɔso adwenkyerɛ ɛwɔ ho ɛne sɛn? 0536 0536 304072, 0322 296342. Anapa yi yɛnni nkɔmmɔ, yɛbrɛ no kwan gye Atamafo ɛnɛ biara shawarma ɔkɔtɔ na wakɔ akɔhyɛ wadi ɔnkaeɛ obiara. Hello, good morning. Daniel, ma mente o. Ɛyɛ a. Eric Asamoah Boadu, ɔwɔ asan so, ɔne 212. Na wo nkyɛ Kwaku Shaibu. Kayaso, Yɛwura Mahama ɔba, ɔse 24 hour economy. Na yɛmmisa sɛ, ɔbaeɛ no, nnipa dodoɔ sɛn na wɔafa wɔn adwuma? Anka me deɛ menim sɛ, anka ɔse nsenate adwuma yi, wɔamfa, wɔbɛwura ne six. Enti six no wɔyɛ 20, wɔbɛyɛ 60. Wei mu nyinaa NDC mmaa yɛ ni so. Wei nti na yɛse yɛnto aba mma Alhaji Bawumia. Ɔba a, ɔbɛma mmabunu anya adwuma yɛ. Galamsey yɛ ɛnsɛ yɛn nsaase yi. Alhaji Bawumia na ɔba a, wɔbɛnya adwuma ayɛ na ase atumi atu. Enti yɛpɛ Ghana yie bi a, yɛsrɛ delegate, yɛnto aba ma Alhaji Bawumia. Ɔne All right, Daniel Medase. Hello, good morning. Good morning. Mepakyɛ guru kasa. Why? Deɛ tie o. Kasa, kasa, kasa. Na ampipifoɔ deɛ na asese paa deɛ na wɔmpɛ sɛ wɔyɛ Ghana no. Aban papa aba a yɛhyehyɛ nneɛma ma Ghana yɛdi dɛ no sɛ mopɛ sɛ modwiri gu yɛ deɛ ɛbɛyɛ a Ghana yɛbɛsa akɔ yɛsa kɔ yɛ akyi bio. Aba ampipifoɔ yɛsrɛ wɔn wɔn ma dɔm ama wɔnyɛ Ghana yie na Ghana yɛ ho ntɔyɛ. Okay. Yɛsɛ sɛ mo ba yi ahokyerɛ baa Ghana ne nua nipa pɛ na kɔ adɛn na mopɛ sɛ moyɛ saa. Meda ase. Hello. Hello. Good morning. Good morning, Kayasi. Mepakyɛ wo din ne w'asɛm wae. Kayasi tiri ne fa kabra. All right, yɛntie o. Ah, ɛna nɔpɛ ma mentie me nua Atamafo ɛne Kyɛm Kwaku Shaibu. Kyɛm, wohyɛ hɔ to nka kyɛ paa. Sɛ sisi a wase aba system no mu bio. Ɛɛ, ma menkyia Kennedy Ɔko Aprɛko Agyapong nka ne eh, Fragbel a ɔde ɔba abɛgyina mu ama NPP because ɔno na ɔyɛ grassroots nipa. Me nua, sɛ yɛamfa Kennedy Agyapong amma a, NPP yɛntu yɛ adwene mu nna. NDC bɛwie ne yɛ 2028 menka no adaw because ɔno deɛ ɔba a ɔmɛyɛ fa certificate bra ɛne sɛ yɛnyɛ a yɛtete fie a yɛbrɛ no. Ah, me nua mekɔ m'asɛm so a. All right, I'm so free. So, hello, good morning. Good morning, Kayazo. Yes, sir.